titrefo no omo no special nti yewuramu a omo special ye no ebeda edi ewo emu nti so bi ye tre a ontie ni yi pa ontie ni yi okay yeah nti trefo no said omusu etie omusu character yemuram trefo no omo aboafo omo boa afoforo se ade no owa odebema na onu mum abuada sana trefo no esu etie ade no kura na odebema abuada se obi ehia mo bia otun hu esi ho no eboa saa enipa no esne onu akra mpo nipadua ana nimdie pa so no omo wo nimdie nti nyansa eye omo achede okay omo kasa afoforo etie na ade omo pepa ye nokre omo mpe entro nti omo asem ka no di asem bia obeka bia no eye nokre saa so na wutwa no ntro so a wompe wone wo ensane bim na efa se kasem se yedi nkita hodie no omo ye best omo ka asem a eto afoforo asum nti se asem pie na se obi date no eye tedia oba be kasa afoforo eji na asem no etum na omo ejidi pa so na afen so no efa ahohunsem say spirituality anka sanso so no eye o machede trefo no na afin so omope ade efe to ya no omota ape mema omho ofe ene ema omho efe so na omoda boko okay omo enye akesesem nso so omote eniemase intentem woka asem kire no a ote ase entem okay nti omo nta antwe eniema twan weni esu ebia ewo date number 3 no okay dog yenye hu esu a omo we no yewo lucky numbers bi ema saa 3 ya na ebi wo hono okay say eye third no na say 3 no eye ni lucky number okay ana 9 enso so ye ni omo lucky number enti say eba days mukura na say on the 3rd 12th 21st 30th no eye omo lucky days wow apart from that no, on the 9th and the 18th 27th and so eye omo lucky days nti ubisa ya de ewo ehon okay yeah dog yembora omo lucky partners ne omo unlucky partners mo okay. Yeah, nipa bi a omo de omo ho ba omo in terms of our any relationship mo a eboa omo nipa bi mo so a omo de omo ho ebo omo a emwa omo ana pa say obi a ni date number eye 5th emwa 3 no enti say bi o ye 5th 14th and 23rd so obi date sa na obi ye 3rd ekoware no a anase ono ni ka bomu adi dwuma bi a enta ankoyi enti 5th and 3rd no intanshia okay okay nemum de eboa wo mo pa no eye 9th no enti obi ani date eye 9th eye 18th and 27th no eboa 3rd no wow enti omuni ni omo ye business ana say omo fa yonkro a etimi ejina ye okay dog yenhwe ade we omo wo lucky ages bi na age ben omo wo ye ages ya omo duru a eboa wo mo but ai bi adwene no enhye da enta ankoso yeah say onya 12 years ya any lucky ages and as a lucky age 3 no sa enso so na onya 21 years 30 ana 39 48 57 ana 66 ni nyina eboa wo wow anti oduru sa age no na ototo ne niam yi a
abrabɔ no ɛne no ɛfa ama ne tumi di aha but ya na yɛmfa yɛ adwene nkɔ so ana ebi wɔ ha wonim enti na ama nneɛma atwamu ama no enti nyɛ time bia na anase yie bia na yɛ invite bibi anase yɛ bibi enti sɛ wonim lucky ages na eduru hɔ a bibi abɛyɛ no mu bia na etimi ɛfa ma wow yɛnhwɛ colors bia saa trefo yi ayusu a ɛboa wɔ mo ɛne deɛ ɛmoa wɔ mo color ɛboa wɔ mo ɛyɛ yellow color orange and a good color ɛboa wɔ mo pa ɛno na hintasɛm bi wɔ hɔ ɛne sɛ third for no yɛmfa no sɛ wɔ mo wiase wɔ mo firi mu baeɛ meka na saa wɔ na sɛ sɛdeɛ ɔmo teɛ planet no ɔn sɛ yɛwɔ 9 planet saa nso so na these numbers no so yɛ 9 enti ebiaa wɔ planet ya ni su ɛne saa planet no ɛsɛ okay but third for no deɛ ɔmo yɛ Jupiter no ɛne ne planet ni nyinaa deɛ ɛso enti na meka sɛ date number 3 no ɛyɛ kɛseɛ anasɛ ɛyɛ perfect no enti Jupiter ɛso sene planet ni nyinaa ɛno so color ɛyɛ yellow enti color ɛyɛ yellow no ɛka ɔmo nipadua anasɛ ɔmo yusu a etimi boa ɔmo ɛma changes ɛba ɔmo asetrem okay yɛnhwɛ ɔmo career ɛboa ɔmo that trefo yi sɛ ɔyɛ teacher ɛboa no ɔkyerɛ deɛ nso a wɔte aseɛ ɛyi ɔmo taa yɛ counselors afei nso so ɛba health sector bibi te sɛ nurse doctor ɛne pharmacist a ɔmo yɛ nso so a etimi ɛboa ɔmo paa ɛyi okay ana designing sɛ yɛ design adeɛ no ana painting ɔmo akyɛdeɛ acting sɛ yɛtwa movie anasɛ sini no yɛyɛ drama ɛno nso so ɛyɛ ɔmo akyɛdeɛ ɛba asɔfodie nso a ɔmo edi mu tintima yi paa trefo no wow ɔmo di sɔfo nso so a ɛboa ɔmo nti enwuma a ɔmo yɛ bia etimi ɛboa wɔn paa ɛno no okay doc yɛnhwɛ ɔmo health issues health problems ɛdeɛ yareɛ na yana hasa trefo no ɛtaa enya throat problem minimu yareɛ ana ɛba arthritis anase rheumatism ɛno nso so ɛtaa ɛha wɔn paa chest pain ɛya no wɔn bo ɛtaa ɛyɛ wɔn ɛya skin problem nso so wɔn taa efesi ana liver problem ɛne ahrawa mu yareɛ joint pains wɔn apɔso no okay so ɛtaa ɛha wɔn yare a ɛtaa ɛha wɔn paa bi ni wei no ɛha wɔn so a ɛyɛ chronic ɛyɛ yare kwankoro wɔanya obi a obetumi aboa no a ɔbɛnum aduru saa no so na nkɔ yɛ nneɛma kakra bi na ɔbɛyɛ a ebetumi afiri no so wow doc yɛmmɔwura ayiko herbal center kakra na yɛnkɔdi nkɔmmɔ wɔ hɔ no mo ayiko herbal center date of birth ana yɛde gye afoforɔ nkwa ayarefoɔ nkwa enti sɛ woyareɛ biara no woka woyareɛ no a yɛtumi ka kyerɛ sɛ ɛne yɛwɔ ɛda sei mpaniampaa nipa no enso confirm egitum sɛ saa da no na yɛwɔ no enti oba ya so yɛ a date of birth ɛna yɛde ɛsa nkɔfoɔ yareɛ biara sɛdeɛ yɛakeka ɛyɛ date for no obiara ɛhaw no yɛwɔ ɛho solution so a yɛde ma wo a ho ɛbɛtɔ enti date of birth no deɛ yɛde di dwuma yie ɛboa afoforɔ sɛ wonim date of birth a wonim ɛda a yɛwɔ wow sɛ yɛwɔ yawa da fiada memne da ne ade no wonim sɛ no mpo wonim so a yɛtimi sa yare biara doc ɛnɛ ankasa no mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ ɛwɔ products a wowɔ okay ai mepɛ sɛ nnɛ within a short time no wo products ne bi no nneɛma a ɛyɛ mahu sɛ aduro bi si wo nkyɛn ɛyɛ aduro bɛn a deɛ na ɛyɛ deɛ na ɛsa mepɛ sɛ me ne wo di saa nkɔmmɔ no aduro wɛsei no wɛsei no na ɔmo no a na ɔmo afu ɛtwe no sɛ na afu ɛso sɛ dɛn koraa no a wonum aduro wɛwɛ no ɛnsa no na ɛwɔ sɛ wafu no ɛtumi ɛtwe wow nti fratomi aduro kɛseɛ paa na sɛ ma ɔmo akɔ a wɔ so ama sɛbe ɔmo afu no
aye dadwena ma no so munya waduru ya ebeboa wo mo etwen se ye bie like tumu a ka afoforo ebedi adanse eni ano okay me hu se ba ko nso si won chen eno so ye duro ben ya we fratoke no a boosting immune system enti yare bia ekon etiawo bia no etimi eyi efri wo so titru infections say infections edawo so no unum aduro fratoke no a etimi eyi free wo so we no na ema na omo menses ema no omo no ya na ahyase eba no unum aduro we ya infection bia ni hwa anase poison bia ni hwa ebetimi atena onipaduanum. Okay. Sana bisaya. Doc, ma memfa wo number no entudwa. Mesrew the whole Ghana, the whole world. Doctor, or the date of birth esan yade ene eni din komo no. Sa wo yade ne te say so hu die de wo a. Obetimi asa wo yade. Fa ne number no 0557 285077 0557 285077 ana se 0557 Tigo no adwuma ise on ana se 0276 070 704 0276 070 704 ana se 0557 285077 abusia Ayiko Herbal Center Dr. Setadu ena ene woni yebebo enkomo efa nature eho the secret of life hono de how bia no Fredox sia nyame nam no so ebema solutions anopai minister Dr. Drowe kurame na Drowe ne kurame no unsa emema mo ade bi wo mo ho media me ye bemmo me de wo ba de me so mu na me do compass wa oboa wo da ho ka bi ajeje ho keke wow be ma be hu so ye be ma je se oba na be kanfo nese waso ahwe me sorry minister me pesa o ya be do this Debi na won so hwe a na wo be ka ho asem ma me ka ho asem Dr. Drowe your friend Ayiko man capsules we ma tunu de kenkon Drowe doctor eje juma juma mama is 5 seconds men no Drowe no muhia o meto bi se me your ba na me di Drowe hu adanse e je se Drowe na adan na se na se wo your ba na wo di Drowe hu adanse okay it's Drowe die yes say travel and see na me tu ho kwan na me hu za ba Drowe Dru papa eti oba bia enfra doctor na ontobi emanikunu na weni die minister ebia na bibia si na be ma na wayale kakra na ebia oba ma no akoye ketua bi kakra ti weni die wo de srasra ho aba na ya fa kakra bi na wanhwe anu akotiti obi ba wo de srasra ho a ebe ma oba ma no aye kese enya sa duro na last week you di hu komo kakra say dog phone na freeze no yes ebe mo aye kese say e ma no so yes e obi oho yes you tobi ane edi team na mo ade MCR for say na mo de biem na ya chi eti ya team na mo so mu biem that's right eti Drowe die your friend enlargement e boajuma yemfa monfa doc number no ento so mame enne minua sronku bia besra mo fie ha minua me na breyi doc number no 0557 285077 0557 285077 ana say 0276 070 704 0276 070 704 Ayiko Herbal Center was sepase Besiase Junction bomodia na pusu doc enhoma no minua bi wo fia ha na mani agi pi se wabesra me mayenko tie nwum wei tew ubehu minua kra me ka no asem no
enya sam keto akra bra me shada ne wa bonkomo ankasa bara na de ye pesa ode ne ma to fom boko emaye adame ba so se nkuni beba. That's right. That's right. My road sorry mo. My road sorry. Odofo otie ye ba be sore awrade nyankopon awrade a obo soro na oba asase tumi nyina wura no wiase nyina hina awrade nyankopon wa o madua soso aba no maduane fifira asase mu ono ane na ba kosi bosima pempem. Yes. Na ba kosi ma me wata betri so onyamfo so da said the work in Acts chapter 16 verse number 25 Bible say ya che Paul and Silas go to afiase and they dey konson ade friend chains e gogu wa mo sa no mo nan o me ya bibi enye ye ni da so nyina sa ewrade asem sa na juda suo mu Paul ne Silas omo tojo bompire ade friend chains ni konson mo tete odofo a wotie me anopai wotie ya yo how aye kodanna aye pinisie aye chains ye do to afiase a true worship already be you free true aye ye no already be sano e wo Jesus dimo e bia wo bia fro bi no bi so fro bi evangelist ko sinya ko a but say the radio show ma radio TV so no o was SOMPA live I was sorry everyday na me se ende empire e beja amenka ne chana kasa mu kiro a chinkwa shifo chiwa ya chikunchi wo sorry chinkwa ya chinkunchi wa ya wa changwa ya shifo chinku a shifo chaiwa ya chinkwa tie be shawra de nyango banu na peda onsa ya ruya wa yem ye kasi ninti ss
medawasio wakwa. Yes. I'm taking again. Why am ye casting into Ode? SSA medawasio wakwa akwani obi amawe medeo nasika yatwa ire nami dimi brawo medo nasika riya ya no payo medeo enasika waya bio Everybody, why you be a cassinity? As I said, and I was you. Why am we a cassinity? Yes. As I said, and I was you. They don't say if you're on your tour. Nasika Menya Bonia Fo Name Le Cantoria Mandoria Cantori Mahandalabo Everybody Medo Wanasiko That's why they Name Name Why Casinity, as I said, that was you, Yenya do ye bebre ba wo dia dum ye tino, as I me you are yo, Daddy, Yenya yam to say, Radwahine Yo Chineke bro Niawaye tro Media Wadabe Nabe Medimi Wani yanati Nuye Wani unswati Nuye Adafuni boy Nyame Onyame tumfwe Wani yanati Yes Nuye Nyame Kantoria Kantoria Wani yanati Sister Bra utie ya wani wadi Nuye Wani minsuwadi Nuye Adafuni boy Nyame Onyame tumfwe Wani yanati Wani yadini yo Onyame Nyame Yanati Wabra Sonchipa Now Nia Wuye Many out of where I kai Adio Nyame ayo Kai Baby anawa Ado funyame Oh babo Nadia ube uya Onyamoni wadi Anopesa bra Sochiba Nau Nia uya Nini adofwe Wodi aya kai Kadio nyami ayo Kai babia Nawa Adofu nyami eswe Nawe uza Onyami doni wadi Yes Wani yanadi Nuye Wani yatini ye Wani mesu wadi Onyami Nyame Tofo Onyami wani yanadi Nuye Nyame Onyami tuwe Wani yanadi
Odi ani mi fie. Na wa uradi nyankopon. Basinya kwe. Odi mabe. Odi mabe prima kabia shebo. Mana wasia. Ayo. Amani. Na mamani na mani na mani na mani na. Yaube. Ani wadi. Eti wani mati. Ani won sweati. Nyamie, oni wadi, nuye, nyamie, oni wadi. Aye yijo, hey Jesus, Yamato, Yatwa, mawo, ni wadi amiyo. Ayayito. Evangelist Akwesi Nyakon. Yes. Wawure. Anabemi uniamiyo. Meto. Yes. Ora. Yes. Yanam grass, Yedimwa, Yasuna, Yedim Sap, Adichia, Esumdi, Shumadi Campo, Yamiacha, Abatampa, Arade, Yedim Sap, Adichia, Esumdi. Arade wa yebio shower di onyam ye wo de yanko batampa amanabai abatampa ya jaya mambo yana grasi ni dimwa yasuna yedim adichia esumni sibade gabo. Asolone asasiyafo kudinino awrade oya wa chima yaso wario awrade sayo oya me dia wosa yaso wario na ya dia ya wuru awrade sayo oya me wosa asolone asa siafo awrade woni kunino eno ya wa jura yes way ya huru so
My God. Osayayo. Osayayo. Yes. Osayayi. Yes. Osanase. Kro. Hey. Hey. Ora. Yeah, what the yanko? Osa yo. Everybody. Yeah. Hey. Amra metiasio. Malisisi. Hey. Ora. Yes. Amra metiasio. Agosina kwe. Hey. Mayo. Who of you what the canima yatwa? Oza. Yeah. Kro nyamye. Hey. Me would ya me ko. Oza. I don't think Oza. Cantoria Mandoria. Leba Cantoria. Lebre Cantoria Mandoria. Osayayo. Osa. Akuru nyamie. Erade. Hey. Siwa kum. Animanenti. Wow, somonwa. Eyo wo. Agnes of way. Yeah. Sanyamio. Yaba somono. Anyamkwa. Yaba somono anyamkwa. Yeah. Listen, what else? When you crowd my friend inside, Jesus Christ, Jesus. Yeah. Right there. When I'm in a friend and say, Jesus Christ. Yes. To me. Now, sir.
David Bamame. To David Bamame. Sanebajiwa. Odi abajiwa yo. Yes. Radio. Aslo. Yazazi. Me wodi amiyo. Danasi, why be a mawa be fufuro? And also deni kamfu babo. Ye baba makasa nyamiye. Osada manugu zu ametu tumuwi. Amade wani bienshwe nyamiye. And also deni kamfu babo. Ye baba makada nyamiye. Ye nyina yantuo. Onyamiye. Onyami. Onyami. Nyamiye. Oyo oyo. Onyami. Onyamiye. Nyamiye. Nyami. Nyamiye. Obidia sida beba. Obidi ni kamfua beba. Obidi na yaya babo. Ebebo makade nyamiye. Musu obidia sida beba. Obidi ni kamfua beba. Obidi ni nyutu babo. Ebebo makade nyamiye. Nyina yantuo. China we onyame wanini wachina mi bia ni wobie adama made awo fata ye papa me fra wabra katatia beti wonasia adama baba jonga fuacho ya ni bomla ni aja me fra wa se wampa asabani manyamie nawradie asida se aja mama aja mabo nyamie aja mabo Mirani awaya na yehuni ayaka ya wasro bandi bosumia ya zoriani na ni onyamwa apuka kraka adawe asasisu munya manina mi baga sedia keka munyina la ani ura mu bodu manina asasisu munya manina Yes. Sika kokoni de keka munyina ra now would you buy your one to me prophetess Elizabeth Dankwaha. That's right. Remember to David the Badame German. That's right. Na mami boy so for ba on any kun as a for friend King Solomon Universal Temple International. That's right. Anomanye patasia anomo na dia desa soro yanyiska collection kola na nseni aka no so beje collection wodi ade oba afo sika so hokodi that's right akoto kala woli nyame ahira wo mo ena urade afrom so mo penipa de o makom kwagiem yeah nipa ayira ewo wontwetwede no urade form so no magise nipa no ene ye mami wa no sa ya nwumtuni okay wode nwuma ba urade masidanie na mebeto David ba
na ya jama ya mami me na me ye ni pialo me na me nam bibia. That's right. Ko bebia I say baby o gya gina no ona ne ba so gina. That's right. Na na champion so ho na ade a won sa sori ho. Oba ho ahemfo wo ho no ahemfo ahemafo nti nya won sa fe ni King Solomon Universal Temple. That's right. Traditional bi wo Italy bi wo Germany na asori kofa bai yeah evangelist Kokudankwa ni amami prophetess Isabedankwa. That's right. To David ba na me Germano na obetu twi na wato ne da ko makasem. That's right. Na bo se wiase we mu bibi ensi kwa. Yeah. David be umi mabo David be umi mabo efie ni bayi mi amenti David be umi mabo Jesus ye umi mabo Jesus ye umi mabo Jesus ye umi mabo ebushia pumiti umi mabo David be umi mabo David be umi mabo yadi adam suo umi mabo ebushia pumiti umi mabo oh na de kuran mekwa dia na dempo na dempo awrade remi hianti abushia ni na yimiama oh me yari entio abushia pumio mejira wasanu anasiama mesaswe sawanshira mi amiko onyamibe na woni bibi me senko na me de body mu me na case ama senko ne seye Oh ena me ko hu bi wadum sika ne me hu na me bo ma me ama ne se mama senko ya me de body mu wa ne me de asi asai pese me to bi de nya me mo se kwasi senko no metoma wow ko bu sa senko na ye 80 million ena otia senko ne ka wow tisi ami kuta senko munu kwa bebe ma next week and next week se be samba na me dia accordion ne beba na mami de nyame nam no so ye no yeah mama over for you flow Ghana cities mama flow kana baye ya SOMPA manyina bomo kase asidanka onyankopo yes onyamia wati suro musuro odi asasi so ye wo 90 so onyami yosaini amanyina kuturo meso kuturo ebo nidida meso onyami yosaini onyami yosaini amanyina kuturo everything we can say yes SOMPA manyina si amanyina kuturo my god na omudi da goma nyum e ka kire se omo kuturo no baba wodinda yes na guni nyela na Zuliaka nije Mangba nije mo Ni moli ayuni Na guni nyela na ye Zuliaka nije mo Mangba nije mo Ni moli ayuni na wuni ay
Ogasia, oh, and she Parinuma. Yes. Numa Gasia, Ogalisia, Oye Kasi, Oye Kasi, and she Parinuma. Numa Gasia, yeah. Agalicia, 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 Oye Kasi, Oye Kasi, Oye Casio, Oye Kasi. Amen. Amen. Wow. Ya mame asori awurade e woda gomem. That's right. Me dawasio. Me dawasio. Eje me dawasio. Wonia wayentro. Eje me dawasio. Oyini kasie me dawasio. Eje me dawasio. Ewonia wayentro. Eje mbonya biamo. But Monday Fabre me na me mama me mame anopai mama ye nhyira e wo fidue mu ha me ankasa me nua evangelist akwasinya ko na abesra me one prophetess Elizabeth and dankwa ana besra me wo fidue mu ha me pesa wo join here our lines ne so 0551931931 0548931931 anopai me ye sure say wonso said me my nhyira wo fie ha no Onso wa yishra pa 0551931931 0548931931. Hello midofo beni. Hello midofo beni. Messe right, Abusia, me almost share your lines now, man. Okay, but what to me can? Hello? Oh, Ojina Sudan, I'm saying on one and Kasa. Yanfa Fufro. Okay. 0551931931 0548931931 Evangelist Akwasinya ko e wo fidua mu ha ane onene maame amia yenhira. Hello midofo beni. Minister, good morning. Good morning sir. Udini baby akasa free. Wa akasa wunia osegbosu adwafo adumono. Eh wasa bibi aboko de. Minister nyamia bibi aboko pa. Anope wa yenhira na. Ma yenhira minister ene Mayensha, me and Catamo was a asale, and I'm there for asale. That's right. It's a young couple sit out. Oh, a Jumate, and then my soa, oh, yeah. Now, your papa, I was saying so, Yakupo Shirano. Now, Uncle Sman, I don't know what's wrong, Uncle Sonia Cassieta. They say, I don't know what is the bill with the other sense, because a net, South sorry, anybody I know, a sour sorry, remono. Wow. Easy. Yakupo Shirano. No, no, almost some part of the telephone was SOMPA TV and was so costly. That means, Minister, Yamisa Supi, or say, hello, midofo beni. Okay. Wow. Hello? Me pacho dini baby akasa free. Pacho me dini. Enrico Jo and the Minister, aka Saint Nathan. Okay. All right. Mamintio. You the kind of member Amen. Yakupon shall be. Hello. Macho me don't for you. Hello. Yes, I wouldn't be our casa free. Mamintio no pay Mohammed.
Hello. Mete on kakasa. No, that's why I can't tell like that. I said, I'm going to now I know what I'm also at home. Amen. Be a home to make the chance to be better. Amen. Happy for them. Yeah, the wasipi. Hello? Hello? Hello. But you didn't baby our casa free. But you, the very Kingsley. Hello. Kingsley, I mean to you. But you make a free contact. Okay. Oh. Mame fa ofofro. Mame fa nipa be mienu bi enka ho. Hello, midofo be ni. Okay. Hello? But you didn't baby our casa free. Hey, and then humano said yes, ya been. Hello, but you timinka. But I'm a tongue up, man. I don't pay why you shana. Oh, my yen shabby, I'm an abroso. Okay, Mammy Tia no pay. Evangelist wa. On any mammy prophetess Elizabeth. Hello. Me bacho meet you. Me bacho and evangelist Akosia on Nango for insurance. Amen. Would you are receiving my insurance on a pay? Yes. You will be now, that's right. Granted, what I'm many at it. I mean, my name was SOMPA, I'm just small man. Yamisha. I'm not the motivation to and I feel the Amen. Right, yeah, the offer you made in Bessie. Senior. Yes, sorry, Kunyaso, or final words. And the American said, yeah, if you ask me, being sick, I samba. That's right. The mammy Shafena Medina Bameton, you be soon, Mupa, Ton, you be soon, what I say. And I say, Mumusoni Modia met me at Ton. Where, if anything, sir, Miankasa Minia, Nana Mensa Brampa. Yes. I'm in the Dijuma of Fia. Tafija wana. Otafri jangwe. Oreo. Sa kasu bia wawu. Ai mi ankasa mi nua otafri jare maame. Enti otafri ja maame nso ya me maame. Say nipa wo fro badwuma no mo ana sometimes no media for no. Yeah. Ti me ne na mo show ne mo mame. E be so no mo. Na Ewurade hyere no mo nyam. Adom wo no so papa. Wo san ye difo ba. Wo hu na de. Yeah. Na asore no wa no manye patase. That's right. Enti se nama biso betu dwade ya. Okay. Emfa ba ifo na man tutu dwana. Okay. Mommy Pacho also final words na. Any ever have be preaching. Aye. The preaching. Mommy Pacho final words na. Na ye chia mmemme nyina mo wo wiase. Okay. Se nyame ntumo kwamo. That's right. Nyame nyamo akase. Abre na abre nyina na matimi asoye no mu. Nice. Ishira wo bibiara wo Yesu dim. Amen. Okay. Mama me ko bi manka bi so de Yo, Christ asumdue enka yetiefuo nyina. That's right. Onyankopon enhyira mo. Evangelist Martha Nyameche. Meto mensa fremu nyina se momra anoma anye mpatase muntu mrika o. King Solomon Universal Temple International. He obia tumi baby. Wo ye komfo, wo ye mala mo ye hwabra. Wo bedru ho wi afi no asachara wadwen. Ai enti yato ye nsa fremu. Ye free ha ye kwa asore mututu mrika na momra. Na ebeje mo awa tu mi tia mabusuye nyina. Okay. I'm happy Father's Day na champion wa ha. Na evangelist kwese nyako pese wo frɛ me ya me na ma ye 0244. Okay. 144962 0244 144962 frɛ me ne monkomo. Sisi ya King Solomon Investor Temple. Ho na me wo beba na me bo ho den. Me tuni mi wi na ma me so aba beshum. Na channel ni be kan se chinkwa Shifo nchaiwa achinku. Hey, akwasi. Right, abusia. Minia akwasi nyako na otere nka anopei. Right. Mesre abaja fontansi nkomodie wo fidua mu ha. Ne fie ha yeshi. That's right. If you have a super time,
Yes. Oyeminia preko pe. Right. Anope ye won komodie na this very segment no 21st clinic and a summer sene. Mikael say 21st clinic and a summer sene e segment imo. Ye na ye the sciatica expert. So to ase twetwen onanko komo twetwen pain bi ye sciatic pain there. Me can for 21st clinic e de amount. Kumasi ya ye wo ehwa overseas junction. Obekọ na manager Daniel manager Daniel no pay me happy Father's Day wati Nyankopon insha no from free adumo enko adumo sanso na miso fruit drink enso mame fa 21st clinic number no ema fre 0540 311 311 0540 311 311 ye wo Kumasi enkran Tachiman enkransa Ghana fana nyina ye wo ho mekanfo miso fruit drink e de amount miso fruit drink e the amount and ne so wo pe drink e dey party e dey ye event there e miso fruit drink miso ni ho a drink bi ani ho Dr. Sila se one ne mano e wo krom ene montene so e dey drink e atwatisi free number 0246 270 221 0246 270 221 sanso na 5G misa no so e ka ho se onom open drinker ebe boa pa ama ho asisi ho so a me kan for 5G misa e de mano bomadina pebi ye wo guarana wom ye wo grapes wom grapes fruit wom ginseng wom na green tea wom meme mon konom sa drink we mo be frame ya sa damase 0246 270 221 me wo open kese bi e wo ahoma no so. Hello. Hello. Hello.
Hello, open kase. Hello, Minister. Papa, memo achia no pay. Yemio. Me patona o what to say. Nyankopon adom me hoye now sir. Nyankopon adom me hoye pa. Abusua ye ne Prophet Emmanuel Blessing na edin komo anopay ono na ye osofopani a oda asafrefre ne Jesus Chosen Chapel wo manso Antwerprom na papa yi ono anso esan ye marketing manager wo Amansie West Rural Bank PLC. Papa say sa pepepe. This is any dia ma be na me a credit manager. Una ye credit manager me de wase pi. Ana this is as bank no a friend Amansie Rural Bank. Okay. Amansie Rural Bank PLC. Mpachane. All right. Papa anope de ye ba onchen a boko. Enne e Father's Day. Okay. Na ansana de ntie ma me ba onchen no meka ho asem na mebo abaso soronko kwaso. Me da say. Sansa enne se me papa free mu no ye wo papa bi a wagina machi pa se nua dofo a ye wo a asedan Kenya me. Ewo afidikasi yesu no me da wase abo abaso na mama o awoda pa ene ejanom da pa. Papa why software dey me person ne obom paye ma ejanom nyina edi Father's Day enu nti na me frɛ wo Mo me da say. Me da say pa na IBJ me person me fa kwanya we so. Echia Jesus abusuani nyina. Amen. Ene emema omo Jesus nyina so mo bia happy Father's Day. Okay. Na ansana me bom paye no. Me pese me ma atiefo ne ahafo hu ade ba ko bi. Okay. Ewiase we na e wo no adwuma edin pa kese eye ejayo. Say ye be pro so your father. Eye adwuma kese pa. Wow. Na memre ni sentino mintimi miebie mu yie nkire atiefo ne ahafo. Na the person me ma omo a ompeso ombe ye gani nyina hu se nya adwuma ye adwuma ketwa intide obemu ana waboabo aho yie sele be ya bitima ye ja obesa fata. That's right. No wasan di mu enti minisa kakra mpese me kama atifo ne hafo ehunu no. Okay. Na sene o kan ye no e wose ye bom paye ma ajanum nyina esan say janum ayade. That's right. Eradi ayo otumfo ona ye nwanwani o ya Abraham, Isaac, Jacob nyankopon. Amen. Eradi se ye janum ana ona o ye japanini. Enne ya woda dia ya srin sira dia ma eje biara. Amen. Ya sira bambo ma eje biara. Amen. Ya sira mo afiri osoro ma eje biara. Amen. Obi piara odi akoma petie na Awurade na akoma so ade ma no. Amen. Se jebi hweye na jebi tie ni a Awurade wani mo nyam to so. Amen. Awurade abasa enye kese ma jebian. Amen. Enne de wotie SOMPA FM anawo SOMPA TV biara. Yes. Ye yimpa ye diklama ne se yie ni adoye eni na chi. Amen. Awurade asum dwen sane ma jebiara. O Yesu Nazareth dem tie nyina nka amen. Amen. God bless you, Minister. Prof Nyamisho. Amen. Nyame from free adumo enko adumo. Amen. Milia. Nyamisho P. Papa, me so proud of you. Oh, God bless you. God bless you so much. God bless you, man of God. I was your Prophet Emmanuel Blessing and na yenino ekodi nkomo. Papa yi. Mountains or the mabe frono enye ketwa. Anope ye won komo kakra bi di. Ya na ebimu we she Father's Day. Na or the account responsible father but ne simanum pe. Bese I want to do na from sa. I don't want kasa na. Ode nya botre. Hwe abusua enemi twa. Ode munya botre ma me. Hwe mi twamfoni bi akere wonne.
Ose papa anhwe wo ho. Enti anopa idea ben. Yes. Hwe ukọ Christianity ma yewo ages bi a. Okay. Yewo ages bi ewom. Yewo agyanom bresu nyamesom. Mose bresu nyamesom ena Kristo bresu nyamesom. Na the patriarchal age no eno na yan janom ena gina Onyankopon anemo. Let me tell you something. Adentina even Ghana mremu. Se oba ne bema wo a ye expect se bema ne provide shelter spiritually. O papa o ye utrisun kataso. Enti abra wo beye wadwen se o papa anhwe wo nti no wo kura wo mfa ni die ma wo o papa no. The covering of your father upon your life no. Wan kasa wa ye free ho. I'm telling you, it is a Ghana hamanyokuo bia. Woma senso de eyetiniye. Na wo se wunni samanyokuo no munti no, o mfa tiniye nya hwe. Ensuo to na tiniye kura no wanyusu a, ensuo na bebo. Na mebusa wo maame na wo no, enne. Wo so o maame se, ensem bia o maame aka kire nti mfa papa nya hwe no. Na wanya o papa nka o maame no nim ne he. Let's appreciate the men. Let's appreciate fathers. I'm telling you, yo mumu bi oha se maame fufuro bi na wo wanka wabra bokora be basa. Enti the technicalities a wo papa timi hu se an wagye atum ontimi hwew. No oni maame bi a o feel say so no wo ye tibon koso kura no sa maame ne kowo a wabra bo be banfa so no si okose wo maame pe. Hunu se wo maame ebetimi aboa wo da ache kura no. It's a plus for your father. So wunni mu ya me ka kire wa no pay. Me ka kire wo na wunni ma hodo a wo papa na omogoro ya wo settle with wo maame. Ohun bibi. Awade mu the word groom na de to be ma so no. What you ase? It's for grooming. Say ye titi obi. Say ye kura obi. O maame na ne ebia ono papa ntemati tibia nsem bia o tugu asum unim baabi a papa no kura fa no free ye sebe anope menso so o momo hwema so but a janum bia bre a janum bia bomoden nti do fathers there. Let's appreciate our fathers. Enye jabi kura pene se nka wontimi hwane bo usa unim dia oka ene me can emphatically say enema yedi yi ho ano e wo Father's Day ne yenyan me ka kire na wonim atopa kora ne toya. Let me tell the truth. Atopa kora wo papa timi toye e ma 7 sperm kogu maame aye ase e ma wotimi anyinsen wo no wo ka sa da form na sabio mema nyina ne timi to atopa wo ba e wo wi ase. And also papa and her dinner and I won't listen a day. Or no sha one show na dear. Only Uncle Pond was Asudino. Messy a quaya papa fast to Timmy wo mamma pet. Cramana tias yes, oh, ye bewono. Hey, mammy be no war, cow. Abra by a bassa. Ni mammy for muja on my hoko, Ivory Goose. It did no papa who or mammy who say, oh. O maame no one ne wo masasa. It's a plus for our fathers. Enti ye near de bia ye be yi ye ho no say papa ne shortfalls dey fatu baby, but the jay sunsum, he's the head of the house. Ye mu be ye papa free me 2004 na senkane mi nyaya kam papa ti ase kamitimi fa fon frɛ no kwa kora say, oh daddy me chia kwakora kamepe but wo da o papa tiase ene bibinti sa wono papa nte wo de papa no wan hwe wo kura mpo a atopa wo toye e ma wo ma metimi de nyinsa wunti ene fa papa no bone che no. Let's appreciate our fathers. Anopai min komo nyina ni me say
enya mema nyina kura no matopatimi wo ba ena sofu beka se bema bi wono atopa free no obuo na wo papa timi ato ne pa ama wa piem ena so ye irresponsible wo ya eboni ayefo na ye nim mema bi omo ne mma bi nyimye wo mu numa duro fa wo mu se nyinsen no paro papa anya sa nkomo we amedi no so be se still ajabi ye responsible ma kama minti anopai King George ma minti anopai King George ma minti o na Father's Day na Father's Day awo King George ma minti o na brain yafa emema Nyame nhyiramo papa ewo enne ma woda yi mu yenum nyina no ya ne ye mpese na ayi de betu dwasa o de me offer si ken emema you deserve that is it a lot we deserve to be celebrated entino honhom ne hunam hwe me kire wade akitua bi kire wo oba betimi abo ne baba amadua ana ne baba adua eja betimi adane dua no but obema bodua oba ntimi nane no eye fact da wo enti niama nyame di ma mema no seye no so obo yen se ni subanzu wa mo yi chosem kra ye mo ba bi adin agise bibia pie ye ntai mo ma adin bebre eno nje se won hu ni mfaso ne mema de uhu bema wa hu nyame seso yesi eja honhom ekata ne maso ne se woni eja no konya problem ene e wo life de wo mobo yie cause be bia no e be fama wo unless se wudi bem ejanom me de ayibi ma Kevin say enka wo mo sa anyu no ma mema ne hona mu behu emema tumi ene mfaso a ewo ye ho yesi ayi etuo nyina ne ku a ayi aboa dabi o enye tuo nyina ne ku aboa dabi hwese na wo kan bibi se obi nyim enekra no onu maduro no on the fade no ho wasenyi sen no na nka hina wo wahi kai wo wasitiram kura kai wahi enti mema de ya mom chese ewom se ye wo ohaw ye wa mani hu ane ye oti bonkoso mema fo bi wo no enye omunti na sebe enye onti na ne yeti ha fa o papa enfunso bia wo fo se nanso ye betra se aka no na enya mfunso bia wo besin yedifo ajanom uhu nyankopon anu ahu bema na ye na toda bia ye nhwe ye mudie so yie enti aja o ye irresponsible no chi no na also e tibonkoso ye mfa bi kura nkeka ho efise eniama nyame di hye ye nsa no ye ne eto abode nyina din hu including ema ye ne di hye ye nsa ye ya hwesofo ye ya kanifo ye leaders ya comparison bay enti mama de ye sombo ade nyina mu that's right yes bema ni bema ubeka se bema a ye responsible na ye bema nanzo hwe nyame de niam bebre man se bema ni ho a eni fia ye beka se ma amra o mema na emra se wajimi minti bi da so ni nyansa yes ma amra ma minti bi da ye wo mema o me kai se bi kodan obi ka wo mema ne wo mema mum King George na de ti obi kura no onka se ene yo si ejei o freneja ejei me kwa yesi akwa no edani na me hwe empaboa egu ni kwaya no ni chale me hwe na be size 2 na me be ma onya be ma
size 2 bema ben ampa opie no ye wo mema nanso sa bema no ono na nyame edi na si ho se head of the family ye say yens ye tini Kristo amamre mu kra no ye traditional ye ne ye de bamu a onim niema mfaso benefits e wo mema. That's right. Ha wo be gina ha se bema ha me bema ka wotia K George ha e mema sem de awotutu a eye me ya se abluwana na ba. Okay. The me person make an say you deserve a lot. Right. You deserve a lot. That's right. You deserve a lot. What it? Memro, ye no. Unyami anu ehu yen. Ken George nyami show ma memfa akonya so emo me chief executive producer CEO Dr. Blessed Foster ene oye event kese pam ama ejanom ewo SOMPA Nkransa systematic press mo ne papa toast mo abawa mo adanse ba mo ne apam maestro ene me ankasa me papa owa hene omu nyina ewo Nkransa ene omu celebrate ejanom da ma entumrika ni enkodi sunsun mu nkomo ewo abrewana na heba center emra ye ba awotutu wa hiti ofia ha obekasa Arona mo akwaba. Me patcho na hote se. Ene me say intro na me ye no so obi say eje de ne ba asase so ne suni mfaso o meka na menti. Arona mo akwaba bi. Me patcho na bibia bokọ de. Abrana Nana Heba Center at say. Okay. Okay. Anope boy and como. Sesia na me free crime buy na. That's right. Person me say dey or say e ba na be din komo kakra. No correct. Enti na buy. Ti pacho we dey Abrana Heba Center. And then be say me dey eduro bi e be che wetie fo nyina na omo hwe no. Nice. Because from last week ni nyina no krofo bebre ba ya so ye omo hwe from ahase. Omo say omo share from her amodi stroke yare by na ebi mo ha omo ba na ye treat omo a omo nche anti treatment na se enti na mba ba ye bibi mbekire mo kwan ye fa so stroke yare we aso ye na obi a opa awo se na me kan de bia no oba ya so ye ade ye bia ade na nanom ba ye twa mu na ye so ye de ye to aso nice enti se bia obi aba na o se ne menses no agya e makra oba bi ho no ma onyandu time I was say ka ne menses ni etwa but o se etwa e ma eno adru agumani me haban ene dua na ya posaposa oba enu bi ne de be ye drama no ye ma ne do de besa ne ama do de be ye nkwan na sa nkwan no so de abema akomako 9 pe ne be ye eye de ne na nanom ye na bi ne so ye de ye wo ya so ye ho nkwan no de abema akomako 9 wow tire ba ko pe eno ne ade ye de fra haban no so odi bibi fo tuma wa say adru no eno so ye adru a ema awo ye de ye awo adru ya so ye se obi ha wo pa awo na oba ya so ye na ye ma wa awo adru a edu na de be ma no eye abema akomako 9 pe eni pitire ba ko pe na de be ye wonfa hwe ntumu bim na se wa pa awo a che wa chinchine wo bisi ma chinchina abrema ko ha nyina awo ne mba se oba ne se ye se adru ma wa awo no be bia obi a no yakopon de be ma because edru na de ma no identical busa on sadin tina pitire ba ko pene abema akomako 9 pe ene e de fra haban no e ya haban na de e de soso e ma sunsum ano ye den ene e de ka haban no e de ma okay enti se wa ba ya so ye ne ama awo adro na ekwan ye be fa so a kire no so odi sa kwan so pepepe enti o sa no na odi bi ye nkwan na wudi eno ne de ya awo adro na obi so ho no ma e bi a stroke aka na to ho den from last week's ne benya me bus stroke hu there be brave yes na ma stroke for na be go be brave so nice amaba pa na amaba nyina so me de so mo nyina hu improvement obi ho ntimi nkasa na wa start kasa na kasa na bi obi ho ntimi nante ntimi nya hwe na arade adarment wa start keka no ho so oba ya so na wo stroke a edua we ye dua bi e be mo ware tina me se ya so de ne ma enye ndro bi e da ko fa machine mu ni bibia ye just raw herbs na nkasa na ye wo ho no wow eye tetinyama na enti se bia oba na se stroke untimi enkasa eye dua we na obawe amakasa na ba eye dua keke eye dua ene de be ma wawe na ye betwetwa dua no da bia obawe bi no amene mu nsuo no obi ho so a stroke ama na no na chia pa amakasa ne mba uwi dua we to aso a chekra 7 days
what most of kasa no be start say ba 7 days 7 days pepepe e dua ye fa nko share duro biem ye fa nko ye hwe ba tumi e wasa dua we mu no e dos e na sa dua we nyina so ye na ma atwa ho ahia wo ba tuni mu a wonim and the stroke adru. Wow. Stroke a call be at home with the next sa onya anu adru. But oba brana heba center. Adru de be count ya de niema etwa ye ho ahia. E de count am sorry. Obi sine to ase twene sa be fa ne nantini na ne nantini mu hyehye no ne honam hyehye no. Obi da sorry na apɔ so ontimi sorry kra na ne honam ye ne ya. Enti de bia na wonum painkillers so be say we liver no. Enti oba brana heba center we edua ne ayam de nyama frɛfrɛ odi aba ne bibia ya the best raw wow honam yo ya oto ase twon obi a stroke abubu na gu honum e ya duro we the be wasa honam ni nyina de bia the duro we best raw na de bia so hwenim ene wutrim na e de so na e de saw no so abubu agu honum kra be sori anante wow enti abroad na heba center oba e ndro we nye se yakofa abrofo dro bi ne de be ma anase bi okra bi wo ha nansen haban no no mo de na ma frefa na ye de bi ye de oba de we asugu he isa na ye de ama na se we preservatives bi anka ho wow ye me fa preservative me fa bi anfra ma dru ye fa flavor bi angum e de we titie na ndua na ye de ma na kwan na ye be fa so a chiro no so wo fa sa kwan no se nsa pepepa so wo bubu agu honum krampa obesore e de pa bebe na from last 2 weeks no mo do ma ba ya so ya omo stroke omo so ye hwe SOMPA that's right na ebi wo krampo na papa ba ko am de ne bre me omo de ne buy na ne ma wa abrochi ne ma no sanse da bi omo nti ase papa no so papa ne buy no ntimi nante enti ye hwe no na ne kasa ne de na buy but na nante ne de ase ne ho ayeden ono mbusa ase eden na ye ma papa no na omo kyese de aduro so ne de ba amanawe ne man se na aduru aye ready si den adua aye ready si den ntimi ni password enti omo nti ase omo fa no ko but omo sign na ba wow enti abroad na heba center yendro ni nyina ye organic e ndwendwa ne sa de man ye fa ani nubina no so oba susu ne de ma wa e be ye adwuma ama wow enti so wo hwem na stroke abubu ogu honum e bia stroke ni nti we china ko hospitals bebre wo safe kra da wa bre obi honum a depends aba be hye omu wo sisi wo sori anpa kra wo ntimi nante brabra na heba center abra mesro ma memfa wo number na ntudwane ye nto aso pache hwe stroke ye yade a doctor fo bebre no omu ntimi nye ho captain band se ombesa abrewana na se wo true challenge ama wo se stroke ha wa fa number we o ma me bi stroke ha no aye dadwen wa busuanum number ni 0558 863 759 0558 863 759 and I said 0249 985 916 0249 985 916 nyame adoma etena abrewana na etena se e okumase ahenema kokoben new site otra dual carriage ne pe baby e man ton pano no me kire bread pano e wo ho no se wa anya o car na de kwa taxis esi ho wo so kwa abrewana na ho omdo beko bomoden na fa number no 0558 863 759 and that's 0249 985 916 abrana to asoma me okay enti said okay na wachina metna se we say na me free akra de eba wachina so me ejuma okumase ahene makokoben say bia wo hwe me wo de ne nye stroke but uti pains e wo ho say dro we say yen kasa mu adwuma obi ho abeda be sori na wo sisi wo ye ho hwea enye ye obi sini ntini mu hyehye no e chifa no to ase abe fa ne 19 no oba abrewa na heba center ye de adro be sraw ne ama waduru a wo benom sa me so de obi a stroke ebu na guo ya me pesa challenge we pa so aba na stroke edu ogu me say ama 2 weeks amu sorry wow obi a stroke aka wato ho no mo kasa ne mba o kasa ensiso e mu odo na de empo abafa na adwiri mpa ma o kasa ensisiso no ye ba e be ma odu e be hwe adrenim ne bibia se bia moje bia kwa kodem a ye nya na esen ye o massage etan de ka ho okay enti abroad na heba center wachina metna se obi a pains e house stroke obi o se ne sisi womenses emma wo ye be ma so na wo hwe me na se bia ade no yare be ma de na fon a na fon a ba abroad na heba center na se ade na wo ka no wo be ma na fon se ne be ma fon a fon wo be page ma ma no be gu because of ade na fon ntia and no balance of se yi na se me aka se me yi na me hwa me yi ahwa ma wo se wo de koye so se no wa kwa koye I will share doc na doc said ne
no free pa na tumika kodoko wo so sa wo ye be ma na wo hwe me yes. na say untimi mbo adwuma no yi a obi ho no de so mu ana pa na aba there be brabra na heba center na mbo so bi do yire beko enti be ma na wo hwe me how low sperm count obi how sisi na hodin bi enim oba ye ma waduru na de ma no so no anya brofu duru eye haban na de ma no side effects okay wonnom so so abon se ampa enya eduru a no oba ekoda na obenom eduru a wo di treat wo ho na enya se obi a no oba ekoda pe na wa fada bi wo di treat ho num wie no ano no adwuma no begina so saa so wo hwe me na se koko help ulcer yare bia etete wo yo ba omenses emma ye kan yare we nyina na se sunsum ne ma wo honom ye be ye spiritual bath this week enti wa wo kumase be bia wo china bra na bra ma haban na fa dware for bambo se wo sika sem na enkoye wa waresem na enkoye enema na obi ji wo kunu obi ji wo yere wa hwe oba bi school afi oso ompe obiem woni be ma bi atena san afi oso ompe obiem ni nyina oba ye haban ne yede ye enti so obi nsusu pa kwantu wa try na onya ohia sa spiritual bath ne bi yes efri so obi wo honom a ebi kra wo fie na wo free mu no akwantu no eni ho efie bia ne na gina ya ewo ho enti ebia wo fie ne kese da ho se ye ma obi antu kwan enti wo nkwa no wa anye bibia won't mean break that generational line e da ho no enti so oba ne ma onduro na wo di dware ebia wo tu kwan what ye sound kwan ne ma anye ye ma okobia ne afeli wo de brabro na heba center say yesika sem adwuma sem ene ma na enkoso obi ha wo hwe me sa amre wo say abrabon kra free say wa pem because do be ye bia no asan bo wachi and na obi also a promise and fail anytime I be people wa bem bia na bibia be bom na asay wo de tutumika ne bra be hia me wachi na wachina me aka sama etina se that's right o friend number na benya me na ne medi nkomo na se bema bi mema yesem wo fon no be hu a wa obehwa no me say no de oba me na me hwede ato me sem de aduro na fa ho ama that's right resem si afo no bo mo nsem ha ya ma me yam na ye kese so that's right sade na ye kete obi ho no ma yare ama na shrinke ama de ne fon wa na e fon oba ebe mo waduro kama oba na oba adanse enti na besame ya me hu okay I was Fabrana na number no 0558 863 759 me pa mo chow 0558 863 759 0558 863 759 and I said 0249 985 916 Abrewana na Heba Center so won crime ma Accra Ashoman Estate Bridge Junction Kumasi nso Ahinema Kokoben new site Nyame adoma edachna Abrewana na etna se Abrewana na waha pusu homa no na omfa woko no awotutu a maba wo ho me mouse mamiensa unse na wae bias pa ene pa na me hu ni pa wo ye and then me who send a drew Father's Day. What to me a fresh officer so my my fathers. A drew Mother's Day one fresh of who's a minister why by aspa. 1 yard yet. 1 yard yet. Mammy Jill. Nim some be come masamo. Some be can jan and they janomuda. Yes, celebrity fathers. Assemba be memro. Ye can jasem. Was a young come masamo ye come a jasem. Enya me masem di say asemba me mamro enya no na ne yeka ye say be ma wawoa we ye responsible I want to mama clarify DB see ye ka fathers a enya obi a wawo enko a senka me kamba mama camera entwama no ba say wo personal attack be on men attack bia wo men so me de we mama ti o be sa akora me o de mama ti o sha minister e obe ma bi wo wiase wo ngodra ba de wo yen kwala no ye wo bi o hanye ne ba ne kwala no enso de obe yen ye ka asema muti ase enenye obi ana to atopa wongo ena atopa kra beto be na beto atopa na be na hwe oba no ko to atopa na ye dai me ba to akra no wa fro se ko to atopa na wono akra no wa fro se ko to atopa na wono watopa woto de akwala no wafa ho wona wakoto watopa ena wawo ena hweoba na wo hwe na ememma te dem ha e justify say eni obia na wo no hweoba de ena ye woto na anwo a emfa so wo so
Minister Jai mese wo na se wo hwe obade a ene wo to atopa na enwo wo to na eba tugu utimi fan kwala emeni nnam wiase emo ho mekire wo mo yesi awo ne awo ene se ko bia betimi awo bi wa wo na basie wo eno ne awo hwe wan show ba na one na bema wan oba wo wan hwe no na watu no akwatre oba foforo so no one na wo jesa wo de wo sisim oden enche discuss single parenting waji sisim die duro ena wonam watopa wo wo se hwan na hwe oba ma na de wo pese wo hwe oba tria oba school fees no woni ba etie ne ye di fathers da enye bema wawo asem ne yaka bema wawo no hwe ne ba etria ne ba school fees wo obi wo boa obi ama na hwe oba wo se wo different between say obi boa obi na wo so wo boa obi wo be ma wawo a obi na wo boa obi ama na tria oba school fees no ena wo nka ho wo na wo banti wo na wo so tria oba school fees na so obi hu say bra yi de wo bro nti yemo ano na wo de ona akofa keto abi aba na obi di kese abeso wonni mo ba light bay wonni mo ba water atale ese oba kura wonni na ye ka fathers da oh me pesa ma me fan pesa aka 1 minute aka me 1 minute me pacho ye ka fathers da emema be pinjo ma beti se asemba mema mro asemba mema mra de efa akora school fees ho bai asemba mema mra efa akora daily welfare ho bai etie na ye bo mema wa wo no ma ma no so aye proud say bema ya me ne wo ye di ampa oye bema edra bema ne beka se woni bi kura oba ne so mirikam na wo ye nyame sira mo wate sa mema no nyame emma de mu ye bi ankoso na mo ma na mo hwe omo no eda bi beba o bema mo aye proud say mo awu wo mo na mo ahwe wo mo na mo hwe mo na wo hwe oba de o de ne na mo na me sira kwatenten so ma bema bi o hwe ne ba se nyame ma ni nyini nche na onfa na ni hu minister mam kawe media wan hwe me ba me ma ne hwe enye be mesunsun kata oba be mesunsun kata ne ba so nyame ne hwe ye nyina so enti ye be kwa nyame anim akobu atan enti wan hwe me ba me ma ne hwe me do ase the great mami ntio RBJ asem no na da ho no nya asem kutuo na ene won reshi mi o na wo party say I'm happy fathers bi na wo kasa ye jankwa na wo se reshi na na se obi a yeah ede nyame ase ajapa bia ni ho a osene otumfo nyankopon ono na wo se reshi na ono na odi ahodi ni nyansan nimdie akokoduro ehye beremam ane ye reshi happy fathers day tono ne eja odi kaya medikaya reshi no ansa na ba eja papa bia na eja papa ne hwan eja papa on hwan na eja bone ne hwan ene awotutu enti me divert me mai ne kakra divert me be ba so efama eja papa ne hwan eja papa ne nya de oyi sika nko dono na nim celebrate oyi sika hwe mo ate se oyi eja papa da bi eja papa ne de obo ne ma tiriso afore de won fa ne sika nkame eja tumfo nyankopon de wo hwe ne ma o hwe ne yire ye ka eja enya wo manko na wo hwe mo ate se oyi eja wo eja papa ne de asemba a utimi de otufo eja papa ne de o ma direction papa eja papa ne de yanko ye nim nko a enye se wo haw na ba no na se odobi tan bi da bi enye japa me ka ja papa ho asem na me wi ama davete ba eja bone ni ahwede course so eja bone ontimi hwe ne ma eja papa ne de ebre ni bre nyina o try say obeka nipa eden abom eja papa o cheke ne ma o hen o kwantum o school hen o wasori o bompa yama no ne se berima beye berima itoda ye ne gina ma ne bisuso because a man bebre so na e de o haw e ma ye mema na enwie peye eja bone ye e de na ma eja bone esoso correct me ba ba bi ni kunawo nso wo sa atwempena wakiri entima be ma ne nim se oba wo ye oba ye de enya me ba sa tirimuka na wo mu ni ntino eye de ya ayese nunkunu no
nti emprempi no nim sɛ saa akora nya me ba nti ɔhwɛ no a na yaw tia na nya ni nyina na yɛ pɛsɛ bia ma wo na menhwɛ me ba wo sɛ wotie ni ya awotutu a me ba wo so ɛnyɛ ni nyina test ma wo menhwɛ me ba wo saa kwanya we ba bari me bia wo yɛ bɛma papa bia wo hwɛ a ni mu no ɔhwɛ akora na yɛ ne ya nti sɛ wanhwɛ no nyɛ ni nyina test sɛ manhwɛ me ba manhwɛ me ba saa de ne bɛ mu a ɛna ebi wɔn nso so a de bia bɛma no sɔre kɔntɛn wɔde sika ne gya ɔbaa no na ɔbaa no na ayi n'anim te sɛ de wɔn na ɛhwɛ nkora no na ɔno atutu gu nkora no asom sɛ o papa anyɛ den anhwɛw ebi nso so ɛyɛ sikasɛm a ɛwɔ fam ɛnyɛ ne nyinaa na kyerɛ sɛ ɛyɛ wawo no ɔnhwɛ ne mma o ebi nso yɛ yareɛ ebi nso minya yɛ ankamɛyɛ but wɔntimi ne nyinaa wɔntimi ahwɛ ne ba kyerɛ sɛ wɔnyɛ sika hwɛ ɔba nko na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ boapayɛ nti yɛ ka deɛ yɛ genuine case na ɔno wɔ sika ɔwɔ akwanya sɛ nko betimi ahwɛ no wanya ne yɛ fɛn sɛ jabɔne but yɛ wɔ gya ne bi wɔ hɔ a nkonya nkɔ bɛyɛ nanso bibi nti nso ne nyinaa yɛ classify sɛ wɔntimi ahwɛ ne ba nyɛ saa na moka ana mo classify ne nyinaa bom so nkiyɛ ka nte saa awotutu a nti nya botere na yes okay and yɛ ntie chimo berima ne berima that's right berima berima agye sɛ nyame yɛ den nyame hyira wo a ɛno amu na wo so wo hwere na wo de ayɛden ɛhyira wo ma enti ɛna yɛ rehye Father's Day ne deɛ mempa ebo nyinaa ne sɛ wo yɛ berima so na wo hawo nyinaa ni wo mu deɛ a hwɛ na ɛyɛ den hwɛ wo mayi na hwɛ wo yere so na ɛhyira no emra wo so ma menye birthdays we so quick ene ɛyɛ me ankasa me designer ne ba a birthday ye friend no Gregory Boatin Agimai Gregory ene daso no ene ɛyɛ ne birthday Adus Collections ese oma awudapa o hwe ntade a me hye no TV so kwasi da bia ene so Adus Collections abesra me e ofidua mu ha ono enna ede ema me yenye birthday we Ata Junior Systematic Press enna e wish you happy birthday o se o on kransa nyankopon enhyira wo pa sanso enna Veronica Kunadu onso so ene eye wawoda nyankopon enfamfri adum enko adum me bebie fun yin no be sima be mienu miensa ene brene tia pa but time aye kasa no se na brewana na emma awotutua high five abrana wadawroma enkomo ye di sima baako de na obeka fa ho patcho me that the mechanic say yeah me fair pa Ghana has we nipa bet say 100 si ho no ma meka say emu bet say 60 omu need that kind of father's love me ameti hey me need father's love wow because me mama omo wo ye na akasakasa ba no papa anhwe me no cry baako wow but me nyini ye ma hwehwe no I'm ne communicate me ne kasa all the time no ni nsira ana ade a was obaye ma papa bia no me ye e papa but then crampo no me no my shada ne pants na me need that kind of father's love but that doesn't mean say bia papa no e bia on one own reasons but every man be show mo ho bone me no obi on mass or enkra 7 bia nko ne maame on hwe wo mo esa na enkra e man so bebre na so ye de almost an from producers me how to exchange away okay what's that called yenko ahoma so adu chance kakra ma me 0554931931 0548931931 sima baako pe hello mi dofu beni hello ahine mama so very fashion as for mampo eh me ti unka che papa nyankopo nchiamo onhia so nyamenya mo kese wate there is mo nyina happy Father's Day amen na papa mama father fa eja asede no edumle bi are ya yentungu me papa me wale kwa me ka chere ne cha me mane mama meje papa bi ka chere me se mama ma papa meje na papa gia ensiana na first na woten ko de ma na wan fa ma wo no e be ba wo so wate na me see yo am pra me man beje ene wo nye bibi a me de man no papa ye die nko a enti me se ya yentungu eti me fa konya so atia no e fe na Japan okay me man happy Father's Day pa na watia makonta ono so me man happy Father's Day pa nyam yakupon sha minia kwabna above k kwabna ma happy Father's Day wati
Kwabra me sorry me for why. Wow. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. And happy Father's Day. Amen. Okay. Nyankopon hyira pa ono so aka na sema wie me se atopa papa to ye ema ede wo ba wiase kwa enti men kasa papa no very responsible. Hello mami ntie wa no pay. I said good morning. Good morning. Ntacho me bi mama say wa me ka say dia mo and pray me we say papa for happy birthday. Nyami ensha won so pi. Hello, me dofu beni. Oh, went me nyina homa no so. Hello. Hello. Hey, line is what beyond. Hello. Oh. And then hello, good morning. Good morning, sir. Pacho bi aboko de. Eradi admo na unso en pacho di ni baby akasa free. Eric ni wenchi. Okay, mami ntio Eric. You know issue pa you segment here metro personal yet imagine komo. Okay. And said ni na ne say. Aya na de oba na ofre wie ya na opeke ada course. Okay. On se set na o kan bi say e tube bia aya na awufo ne enam no. It will be not say you same bremu na wom you know a book at the ba next year a man never the day I can't say be good quality. Yeah, because me no kasa say me ma me papa o mo worry pepe but if so ni sana tan ka credit bomb intem nti me da no fo no na worry eguye ma me amakwan amman ko papa nche me ko papa nche ni wi am ko papa nche. So me yeye ti ko papa nchen later on e ma me na me sister be nya issue ndokwa ma me e bo me apa me ko papa nchen amajo be level me ko later nta me e penti be hwehwe me e ko papa nchen ko pa na cho de oye no. Okay, na me no ka se o mi no bi antia you and so ne because I say na me e ma pa me ko papa nchen no me nya fatherly love ma papa ko beginning no later on no e ko papa nchen ti do ba bia enye pe dia aja no bu enye responsible but ayana enanu bi mu nya abotre nya komapa na afi de omma asumye mba fi tire be ya akwandi tumaka no akwa panche na papa nso time responsible afro mumma Nyankopon opo a metro frame ye de offer dwumade ne be si adum akwa ba Josu minister abusia papa yi Adus collections ono na ohye matade na me invite o me ma wa ajanom da pawate me da wase pi efri se chese efri se me ba SOMPA ha de me ntade sem nyina owurai o de ma me kwa Nyankopon hirawo wahwe no e wo hefa pacho me pankro no kodua junction. Okay, Trinity hona usane kakra bia and Casabites opposite hwana mbo enti de hyewi ni de hyemi so bi pe bia on fresh 0248 849036 0248 849036 King George ayo nwasa na number o mitiri mo kwese bia atade a mi hye bia no Adus collections na ehye matade number is 0248 849036 sima bako bia enweshi Father's Day na de mabia tum ye brena aso de ba sima bako okay me dey free out to aso sima bako obia enweshi and then na nke se mo mai mre kakra wo na 10 minutes Can George what time now wo san no out my Father's Day. Yeah, I love him blejo Me she minua mema no nyina happy Father's Day. That's right. Omo de omo ye echa no ma anyame ebe hira wo mo pa. Sasa wo fa wo de na wo fa obi de ka ho. Yes pa. Me we she me sofo pani Prophet Obed Kwame Japan Poka we wish no happy Father's Day. Poka papa Mr. Japan
ono so me wese no me ma agyafoɔ nyinaa ɔyɛ agyapa me wese won happy Father's Day nyame nhyira wo bibia. Okay, King George tell yo masi kwajo manu me ma o awodapa me nsi no mo PK eja say ya baby o wireless o Toulouse dabi munya botre ma you free from oh me say because enen to kwa bi e wo fie enti no Banamas Edu. That's right. Me ankasa mi ni akotoro of enra no sie ni maame of Italy na aba afi Elliot Ofori ono nso e wo US Luda Norris ya poku. Okay. And ye nuanum kramofo bi e wo ye nchen ho onso me mawon awodapa TJ Bashiru Ali Nabu Kofi King George Collins a champion. King George, may you were free. The great uncle. Me resi me manager penny. That's right. Prosper Seedu. Yeah. And me so for penny so cheba for. That's right. And my dofo for nyina me ma omo customers we should be biada. That's right. Yankopon ensure. Abrana. Pacho me Papa Cosmos Atta. Okay. So happy Father's Day. And I face Bishop Nana Yeboah Spiritus. That's right. Papa no me happy Father's Day. Timu amusi Abrana na on kwa sorry no. Yes sorry ya o kwa sorry. Abusuya ya de dwumadie no besi hour of dwumadie kwasiara no pa bia no anopa no nso kosi no nkono